Esra ti 9. Na wɔwiee yeinom no, mmapɔmma no baa me nkyɛn sɛ. Israel man ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ntee wɔn ho mfirii nsase so aman sɛ Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Perisifoɔ, Yebusifoɔ, Amonfoɔ, Moabfoɔ, Misrifoɔ ne Amorifoɔ akyiwadeɛ ho, ɛfiri sɛ Wɔafefa wɔn mmammaa mu bi, na wɔne wɔn mma awareware wɔn. N'asefoɔ kronkron no de wɔn ho akɔfra nsase so aman no, na mmapɔmma ne aman mpanyin na edi mmarato yi mu kan. Na metee asɛm yi no, misunsuanee m'ataadeɛ ne me batakari mu, na mitutuu me tiri nwi ne me bɔdwesɛ, na mede ahodwirie metenaa ase. Na wɔn a Israel Nyankopɔn nsɛm yɛɛ wɔn ahopopoɔ, Atukɔfoɔ no mmarato nti no nyinaa boaboaa wɔn ano baa me nkyɛn, na me deɛ, mede ahodwirie metenaa hɔ ara kɔsii anwummerɛ afɔrebɔ berɛ. Na anwummerɛ afɔrebɔ mu no, mesɔre firii m'awerɛhoɔ no mu, nso na masunsuan m'atadeɛ ne me batakari mu. Na mekotoo me nankoroma anim metrɛɛ me nsam mekyerɛɛ Awurade me Nyankopɔn sɛ, Me Nyankopɔn, M'ani awu, na ɛyɛ me fɛre sɛ mɛma m'ani so makyerɛ woɔ, me Nyankopɔn, ɛfiri sɛ yɛn amumuyɔ adɔɔso atra yɛn ti, na yɛn asodie aso akɔduru ɔsoro. Ɛfiri yɛn agyanom berɛ soɔ no, asodie kɛseɛ mu na yɛwɔ ara de abɛduru nnɛ yi, na yɛn amumuyɔ no nti wɔayi yɛn, yɛn ahemfo ne yɛn asɔfoɔ ahyɛ nsase so ahemfo nsa wɔ afena, nnommumfa ne ɔfomfa, ne animguaseɛ mu, sɛdeɛ ɛte nnɛ yi. Na afei, seesei nko ara na woayi Awurade yɛn Nyankopɔn hɔ adom akyerɛ yɛn ama wagya yɛn nkaeɛ a wɔafiri mu afire. Nanso wama yɛn pɛɛwa wɔ ne kronkronbea, sɛ yɛn Nyankopɔn bɛte yɛn anim na wama yɛanya nkwa kakra yɛn nkoayɛ mu. Na yɛyɛ nkoa, nanso yɛn nkoayɛ mu no yɛn Nyankopɔn nnyaa yɛn. Na mmom wama adɔeɛ ato yɛn Persia ahemfo no anim, sɛ wɔmma yennya nkwa na yɛmma yɛn Nyankopɔn da so nsi hɔ, na yɛnkyekyere n'akurofo, na wɔmma yɛn ɔfasuo bi wɔ Yuda ne Yerusalem. Na afei, ɛdeɛn na yɛnka yɛn Nyankopɔn yei akyi? Sɛ yɛagya wo mmara nsɛm no a wonam wo nkoa adiyifoɔ no soɔ hyɛeɛ sɛ, Asase a morekɔ akodi soɔ no yɛ asase a ɛho akum nsase so aman figuo no mu, wɔ akyiwadeɛ a wɔde ayɛ so ma firi ano akɔpem ano, wɔ n'afidie mu no nti. Na afei, mommfa mo mmammaa mma wɔn mmabarima, na monnye wɔn mmammaa mma mo mmabarima, na monnhwehwɛ wɔn ɔmannwoeɛ ne wɔn yiedie ara da, deɛ ɛbɛyɛ na mo ho bɛyɛ den na moadi asase no so nnepa, na mode agya mo mma ma wɔadi so akosi daa. Na deɛ yɛn nneyɔe bɔne ne yɛn asodie kɛseɛ nti ɛbaa yɛn soɔ no nyinaa akyiri yi nso, wo, yɛn Nyankopɔn, woadi yɛn ho adɔna. Woamma no annuru yɛn amumuyɔ so, na woama yɛafiri mu sɛdeɛ ɛteɛ yi. Yɛnsane mmu wo mmara nsɛm so na yɛmfa yɛn ho nkɔbɔ akyiwadeɛ aman yi ho awadeɛ mu anaa? Anka wo bo remfu yɛn nkosi sɛ Yɛn nyinaa bɛsa a obi renka mfiri mu anaa? Awurade, Israel Nyankopɔn, ɔteneneeni ne wo, ɛfiri sɛ woagya yɛn nkaeɛ bi a wɔafiri mu sɛdeɛ ɛte nnɛ yi. Hwɛ, yɛwɔ w'anim, yɛn asodie mu, na yei nti obiara biara rentumi nnyina w'anim.